obi atwe camera no asine no wo twa madapa ne ade no de nka kwase ya bia betimi abie na no twa madapa now you don't need intellectual firepower to do that so wo ye and we no agimi no ye agimi fo hene na we ye kwase ya hene nia anu jama obi a obetimi aye obetimi aka fake doctor na boyfriend no one de we Barnabas ye nyanya Barnabas say no adwene ye say me beja wa ma watimi afa akire we be distract me we ntimi distract me we koke adwuma we nyina nke be ka kire manfo otimi distract me enkola wo kum wo mu ni suku mu di nyina nke be ka kire manfo otimi distract me eti ho hia munyini free ho na mo fa ne nko mo mo we ya sanua mu social media na me fa Barnabas nyina we Yene na chachi asase de abobo ayi podua hu ide kama ye no na emponkompo hwirita ne mfue ne nso ne nwe na mmeme betena ma wo kasa wo ba besua ye no wo de kasa na be intimidate me. How is that possible? Aka mu ye ke di manu de ovi aka wo na atoso mienu ade from manu no kura nyame anim ni se we no ankoye sa na menim se Ghana fo emu no kura se me de menim so ye comedy ni ade ma manfo no esere nti na ma adwen yam so mo bu ni kakra na wo hwe nipa efre no mo fra kwaku Alex kwaku buaten enen no pon fra wo say ayi wo hene kai we de ne ho onwuno mane ko se wo sua de a wo be hunu se efre tete chumantwi ya ka se kan asante ahemfo a wo bo fri chumantwi ko bi ni amamfi oti akente ebe si obiri yebua na me ka kire se no mo ya ayoko hina edi enti na woni mu nyansa nhua ne mane to don so gu ne so social media Abusia beef no just precisely so call or hene na just say ye drew okatachi efifa akachi na be na hini de Ghana for air say okatachi efifa se open to kwa nchen ene wodi freak ya witila so na odi kwakwa kumenu so na no ya ene oni kwakumenu mienu e wo internet atentafide so enya sam ketwa abusia ne wait na the records so no set records in the street now we so na aggressive no so life no so ma aggressive no papa no dey go we no aye banter e course between okadachi efifa ene ye brother kwakumenu nene na watwi betwa mu de ye nyina eye ni musam ensam ya e course so e wo media no so we ene okadachi efifa e de kwakumenu se wo ye bema one side money di okatachi efifa ne bi e hwara kwakumenu se what okatachi efifa sabi wa henye na wudi ne krampo no wonya hene sa if you say one side anfanche wo 24 o say tutu na ye bone dia na yakon ye mu edi amano enu nti se wo ye hene na wo se wo na wo se wo ye asante na wo yoko hene na one side anfanche ye wo 24 ne de na ze wa henye no seven pedu asampenifo we enimu anasa enti no sabio kwakumenu se eye okatachi efifa se ye hu na ye mfre no enkwasiafo hene eno ena okatachi efifa se tutu obi kire tutu obi ka kwakumenu suwe oyitibo nkoso wo nimhwe womra na wonche no Ghana amamre ohene no se ne yedi no bebia yesai ene womo a womo ye amahe na enunti e kire se wono okatachi efifa ne se ne bu people e ka se wo yoyoko hena na wo yoyoko hena mapase ene okatachi so e de ne response no asan aba e de makwakumenu afa obi atwe camera no asine no wo twa madapa ne ade no de nka kwase ya bia betimi abie na no twa madapa. Now you don't need intellectual firepower to do that. So wo ye and we no agimi no ye agimi fo hene na we ye kwase ya hene nia anu jama obi a obetimi aye obetimi aka fake doctor na boyfriend no one de we Barnabas ye nyanya Barnabas say no adwene ye say me beja wa ma watimi afa akire we be distract me we ntimi distract me we koke adwuma we nyina nke be ka kire manfo otimi distract me enkola wo kum wo mu ni suku mu di nyina nke be ka kire manfo otimi distract me eti ho hia munyini free ho na mo fa ne nko mo we ya sanua mu social media na me fa Barnabas nyina we Yene na chachi asase de abobo ayi podua hu ide kama ye no na emponkompo hwirita ne mfue ne nso ne nwe na mmeme betena ma wo kasa wo ba besua ye no wo de kasa na be intimidate me. How is that possible? Aka mu ye ke di manu de ovi aka wo na atoso mienu ade from manu no kura nyame anim ni se we no ankoye sa na menim se Ghana fo emu no kura se me de menim so ye comedy ni ade ma manfo no esere nti na ma adwen yam so mo bu ni kakra
na wohwe nipa e frɛ no fra Alex Kwakubuaten enen no po frɛ was ai wo hene kai we de ne ho onwuno mane ko se wasua de a wobɛhunu sɛ efretete Trumantry yaka se kan asante ahemfo a wobɔfiri Trumantry ko bini amamfe oti akente ebesi obiri yebua na meka kyerɛ sɛ no mo yɛ ayoko hina ɛde ntina woni mu nyansa nhua ne mane to dwonso gu ne so social media boro no tetente so kan nyansa sam kyerɛ no wantie dabi wɔhene yɛsrɛ wonya ansa no a yɛntie osuo ni bi makola fo no no me no so wɔhene ha di abranche ya kuranti memene nde di anim ni bra ne ya to kente papa ne ade guo na yɛ famfra mo mu hu sɛ dwomfo ma no yɛ hene no mo fire enkomo bi akoso ani ade na wo mo yɛsɛ manfo ne frɛ me fa sanko ko hwede mienu ne beto so na afi Ghana for no any side wase go bi omo ye no omo se obi atwe camera no asi n'ani na wo twama da pa ne ade no de nka kwase ya bia betimi abie na no twama da pa na you don't need intellectual firepower to do that so wo ye ene we no agimi no ye agimi fo hene na we ye kwase ya hene ne anu jaama obi a obetimi aye obetimi aka no mo ye na manfo ne frem ovi na mechichi bia enu ayi foreman ayi makola foreman wo mo from wo hene em so wonim so wo hene na odi wa no beto wo ye no no kura nyame anim ni se we no ankoye sa na menim se Ghana fo emu no kura yemfa goro nyina nto kwamba fo abranchi se me de menim so ye comedy ni ade ma manfo no esire na ma adwen yam so mo bu ni kakra na wohwe nipa e frɛ no mo fra Alex Kwakubuaten enen no po frɛ was ai wo hene kai we de ne ho onwuno mane ko tam se makola fo ma no ye ne mo ma frɛ se wo hene wei no se dabi wo hene yesra wonya ansa no a yenti osuo ni bi makola fo no no me no so hene ha di abranche ya kuranti memene nde di anim ni bra ne ya to kente papa ne ade guo na ya famfra mo mu hu se dwomfo ma no ya hene no mo fire makola ba no ti we Saturday ye ko makola ye no mu kodi nkomo obi an wo ye ni ade na de ye me nwanwa ye former Ashanti regional chairman of the party me kasa ne hoda me nimu no chairman mankwa anu am wo na number bi afrɛ me more than be de ho na wo ye no text ne say me din di so chairman mankwa na former Ashanti regional chairman mankwa ebuo na me friend back enu kwa na me Zoom ni loyal ladies ya me friend back me dem dwe say obi na di asema kotuna nim say o friend say ai kai o hene dabi minimo da na me hunu da achi o se me yere kura hunu wo a hunu de wonye mesre gata we de entis kai dabi wonka hukura na sanje sadia anka de woko ko asa dabi kotin ka de me ye nkuru mu kobi hene timsu wei de ne na chiachi asase de bobo ayi podua hu de ka me ye no na mponkompo hwirita ne mfu ne nso ne no na meme betena ma wo kasa wo ba besua ye no wo de kasa na be intimidate me how is that possible me kasa abo abra wo nya santini na ma me education kakra wo ye wo mo ya mo se wo no na sie so ya santini no wo ye no wo se ye wan hwan ankyere ye wura santini to wonya hene wo ya santini kura kan kasa sa evi say ya tiwo yi se woni mo ahenie no ayia mun sua wo say tina da bia me powerful chair wo and I'm going to rule over you. I'm going to abuse you in my voice. Yakasi will be a strike chire yura. Am I hine near 66? One more pet in the strike chire yura. It's your Santia Hini no. Santia Hini said to na yakasi. If you are not by my head, now Santia Hini abrempon. Yet ya was Santia brempon say. And Kunyabi wa ordinary non common Santia Hini and Trans. Now so you form me a Santi a year a kingdom new.
and ye elevate you to the status of a mine. So bit say you bantam hine. Ordinarily on your mind. Now so I'm so yes and taking any contingency. You elevated it to the status of mine. It will no strike to the Eura. Now don't think one knows ordinarily on your mind. Now so you elevated it to the status of mine. Strike to the Eura. Nasabi, obeti wo. Na oye wiamwase hene. Wiamwase hene enswa nkyere yewura. Oswa kyere agona man hene. Edu se wiamwase hene enswa ya nkyere yewura nti. Wonya hene. No wadwene san netie. Oh him. Moha. Edafom. If so free abrempomfo no so a. No waba di krofo. Na Fred di krofo no a. Na afi wo mo ne wo matena nkonya. Etu ko du adi kura. Na wo jase, ye wo se. Na me kwaso agikwati mu nso mu nsua. Wase yoko hene ne ye de be. Se wasua de a. Wo be hunu se efritete. Trumantwi. Ya ka se kan asante ahemfo a. Wo bo firi trumantwi. Ko bi ni amamfi. Oti akenten. Ebesi obiri ye bo a. Na me ka kiro se no mo ya yoko hene a. Edi antina woni mu nyansa nsua. Teach them. So many entry. I ko sukui. Ya se bo asante ahemfodi a. Wo bo omodin no. No mo ya yoko hene. Kise wadwene mu nya ha. Na adoma hene di doma akonwa nyina. Still oso ya aduana PSC. Ada no opera aduana. Fire. Efisa hene no original one no. Na musi muntie. Onsua. Won na ase. Aka mu ye kedi manu die. Obi. Aka wo na atoso mienu ade from manu. Kani bia no wo ne ba. Eti atenga. Me die. Enda no de me kan se. Kovie ye ni brema no se de nipa mu ni kromo no mo frame chema mankwa wotwi no ko frosi wo hene we dem sino adarma sino we de onko kasama president na do ye comedy sia no kura wan hunu yo Fa ne jinsi ne bra. on fa ne jinsi ne bra na we no wo pe kwan de yi se wo hwe ba ko nso oda ha yi kokohwe de yi wono nso dwene se we ne ba be disturb me na ko no anya kwan be rechi dabi anya ne sa eti kofi mi tie mu a de wo mu ni mre bi bible ni mu ana o mo yes Yesu Kristo ye na ko pie Pontius Pilate eti na me ba no me dress se Pontius Pilate eti mu de awudifo ani akromfo ya begina mani bia and yes, I dear Pilato catch a Jew for no. Sir, Kofi, Afibia Mo, a year, a fasha me yamamu. Send me Jenny Pabako, Amamo, no more Cobona senior, and ask one also be free. Et minya Yesu Kristo mamu. And I say Barnabas here. Now do one TM. Say Yera, Yempe way, Yemu Yepe Barnabas. Ah, Bubati Makola for me say, oh, you never Yempe way. Where the Jano? Yamana send you more social media. Bobby, the man to do so good social media. Bruno, Titinta so. Canyan some children, I want you. Monfa way no. Cocordiano. Then I left. Monfanco. Namuko send you social media. Mano, mother, Monco Titinta so. What way there won't fata. Nemo mono a fake doctor, no boyfriend. One day we Barnabas, ye Barnabas. Say no agony or say me be jawama. Wait me for actually. Wait by distract me. Wait me distract me. Wait. Cocaine adwuma we nyina nke be ka kire manfo. Wait me distract me. Enkola wo kum wo mu ni suku mu di nyina nke be ka kire manfo. Wait me distract me. Eti ehun hia. Munyini free ho. Na mo fa ne nko. Mo we ya senua mu social media. Na me fa Barnabas nyima adwuma. More fire. To wo mi nyanya. Sadia na so hwirehwire nyanya. Ti abrantie o free ne akodi o pese obeka bia beka enu hu bre unyama no kasa ni petitretitra fremina ye ma fere kura ampo ma fere Papa di nam ko dru makola wono ne se de ma ne be boaje mso ne ade no a na mbe hu se katechi ni ye ma ne katechi Ensabusia ensamunu enaide akwakoso na we okatachi kyerese sign calls bi ya aboba mpenifo bi na kasenti no ase we seize fire na kakra na wo hwe de bekwa kusebuso yesu ni di nsam nachi kwakum no se na nyina di mu no ono wo ye aggressive man wo se wo ma bebia ehunehuna no yenti okatachi ntimi fa ani ha han no sese woni so ntimi fa kwa pegasima krum wono kwakum no na kade ntimi fa no aggressive man wo ya graded and wo ba nti okatachi ntimi fa hwe ehunehuna nti we no se na me kan no boboba
wodo wo de beba alaga girls boba yenti ye hwe bebi be kwa kusi se ne nsem ne be kwa kusi bia ye ma waso ene wani emu wo hu beba ne ye de aba beso mo mesrew se wo beja wo comment wo video ase e de ma me too much gh eya kai na fa be on ka ho se be na upload me to when the first person ya wonsa e be di kai akabi all the social media handles so kwa too much or subscribe no like no share na wonua bi so enye bi ahwe that gold and I'm just so